boni hoka yempaibo ne se adom a wode breye no mubru ho kyerɛkyerɛ no yemu nanimtia na tofum ye nyina ye de akoma begye wasemodie ni atrase ama wo Yesu Kristo de ma amen radical sachere mbie wo Yesu de mu ne ye bompaye amen adofonom enenso ye toaso adom nwaso a ebroso na ama ene ketremada abodwe mu a ye de abetra ha ye beka bi a kyerɛwe odofofo akoma nyina gi asem no sanse Yesu mai mpo a owo da mansankom ye konoma akomako na unyaka wani gusu a erade hu mobo bie ni hobi wo enu ntina oso bia hwese obetotro na kwan ye na Yesu ba na so wo ba wodi enigye akọ wodi enigye akọ enti de me kan se Yesu Kristo otua ye boni Kenyana and the topic no Christ paid it all. Jesus Christ paid it all. What nyina hoka. What nyina hoka. Acts chapter 20 verse 28. Asmafo nyuma ne tie duo no. Asmafo nyuma tie duo no imwaduo no wotwe. Enti monhwe mo ho ni nwankuo nyina onkonkon de mosisi won so ahwefo no ahwefo samo benya ni nyankopon asafo a ode onoara ni mogya enya won no yie haye onyankopon no asmafo Paul na wakasa kye ni asofo ese enti monhwa ho yie o na monhwe nyankopon nwankuo no eyie nyankopon nyankuo no a wode mosisi won so se ahwefo samo benya ni onyankopon asafo de onoara ni mogya enya won no yie Yesu di ni mogya ni tria ye bone kamaye wode ni mogya ni tria ka Calvary sase ni anuso no kinkama tio Yesu san obekompo bompaye dru baby sanse na obawiasem eno obane seni parfum nanso na wonyankopon su enti nanso dru baby no na asenia no wo no na eden konu kotodwa ni mo se echa sebetimia makruwai empame ho nanso nyadia me pe minumie no ntio minumie nti ko betima de no ho wose awrade enye dia me pene mo wo penye ho na jane pene se obehuna amane wo no atua yen bone ho kanyina amayen Titus chapter 2 verse 14 Tito timienu yemudunai Tito timienu yemudunai wose ono na ode no ho mayen no agien efrimrato nyinam wadra omai bi ho aye onoara na dia obonyuma pa homode ono no ode no ho maaye ye ne ekopa ne chew ono na de no ho maayen no agien efri mrato nyinam enunti Yesu otua ye bone no kanyina hwe Roman 4:1 etino Romans chapter 5 from verse 6 to 9 Roman 4 enwomano tino yemonsia na yedasu ye mre no bra esemu Kristo wuma abusiefo ai wasini ye abusiefo ene bidasu ye abusiefo biano na obodua biano na obomusuo biano na nanumu asem obeka no ni asem ketwa nanso Kristo wuma abusiefo na beden se obi bewu amade oye ni patrene mpo
na de woye ni papa no de ebia anka obi besi ne bo so be wu ama no na Nyankopon yi ne da wode doye ne kire if you say ye dasu ye ne bonyefo no Kristo wu ma yen hallelujah amen asempa no ye dasu ye ne bonyefo ye ntimi ntua ye bone ka no ye hye Nyankopon abufuo no Awurade hwekom tiemu ho ana mensoma no ho ana beji enipa amabɔ wɔn nsɛm nseso na bɔne awia wɔn ho ana beji wɔn ma me ne doba Yesu ne ma ne nsaso enenti ɔse Nyankopon yi ne da wɔde dɔyɛ ne kyerɛ ye daso ye ne bɔnyɛfo no na Kristo ewu ma yɛn wodaso di bɔne wodaso numwi wodaso kontokwai wodaso sisie wodaso wadwin bɔne nsusie bɔne bi ewo mu wodaso eti wadwama moyi mu Awurade dɔ osifiri mu na begye ne di adɔfonom wotua ye bɔne ekanyina mayen wotua kadi nyina amayen wotua seto de bia yenya sofo ewia yetimi bom na aka seto atwaze bia ye kɔ baabi na tobut obi aduru anu atua obi aduru anu atua to bia wudi ka bia achi uduru ha we use kasa utua na tobut no de ogigis kans oh ka ne di wani mu atua ka wantua watua wo de na mawo eno a se hwim na ja watwam na wokɔ eto bi kra bi anu adamfo nam ne no kɔtɔ ade wo store one ne duru ho wo yi ba kon so yi ba kon ono odi animu a wo kut otua ne de odu a wotua ye wo ani hwɛ baabi wani ba ho so duru so otua no oh kashia no so man yo gina ho watua kama nti nya kawia so oh eni amedase uduni anincha so medase so tia kama me Yesu wadi anim kan watua ye kanyina amaye hallelujah oboni ho kanyina no mfie bebrumpim mienu ni no tua kama me no mienu adenti na so kososo a oboni adenti na so koso transam ye no adenti na so koso tena asodinum watua oboni ho kanyina amawo can utia ne nafom didika me person ye hwe no the state of all sinners ne bonyefo nyina tibiam se ne sitie nipa ensatra ye no won tibiam se ne sitie Roman 4 man itimi ense imudumie no Romans chapter 3 verse 12 Roman 4 man timiensa imudumie no ose wonyina amane wonyina aye die mfasuo ni wonso obiara ni ho awaye papa obaako mpo ni ho imodu no miensa efise wonyina aye bone onyankopon ani monyam abowo nipa sunu no mra bone be wiase no de breye no yenyina ye mane Isaiah see ya want to trade the same nyaya eni hwefo ne nipa nyina ye bone odofo wotie Awurade nim se bone su ena ewuo mu untibi ne hunti na Yesu baye no ye ko Galatians 4 no etinum yimodon kono ekron Galatians chapter 5 from verse 19 wase na honam ni nyuma ne de di pefe boni su nyuma no e de di pefe eni adwamammo efin mema ni mema da ema ni meda efin kasafin ahohwie abosomsom adutuo otane akayo ahoya abufuo aperapere konsum empapemu ni tan nsabro agobone ni de tete sa yenum hu na me bom kokko se de me bom kokko kane no se won wa wo ye sa no mayi enya wonyankopon ahini no
so mo yesa ne ma onye den onyo Nyankopon ahenie no onhye mu onru mu kra unru mu kra onhye ne Nyankopon ahenie mu enu nti dofo nipa tibia wo mu no onipa bia won sachraye no otibia wo mu eno no enu nti tibia na nka ye nyina ye wo mu no ya dom ne mu bi Awurade agye yen a enne yetimi ebetena ha na yensu ye kanyame as Awurade ho asem kire wo sane wo wonso ubenya Onyankopon adom ne ne mobro ho edoso no wonso onsa ebeka bie na Awurade adom a ebroso no nso ebi abawo so enunti Awurade tua ye boni ni nyina hoka watua ni nyina hoka Ezekiel diasamiensa yimun dubakon Ezekiel 33 verse 11 Ezekiel diasamiensa yimun dubakon kachre won se semetiasie Awurade Nyankopon asem ni ampara obonefo wuo enyamefe wate Awurade se wuo wa da so te bonimu on sacha wasu wuo nyanefe odi bonyani wuo ne asiesie ne kamakama adaka bi ebeta ama no so wu bonimu a osini wuo ne nyanefe na mom se obonefo besane afiri na kwanso na wanyankwa monsane mfiri makwan bone so adenti na muwuwe Israel fie sane fru wakwan bone so na Awurade nyewo ifise akoma wo hoyi oye dada fo sen ne manyina na onu Nyankopon ne nim ne wo akoma mu na onu se woni pa bia ntime ne no ho eno ntiro de Kristo Yesu aba se ne obagina die no onyira wanyada nkwa de me ba me point to me no escaping from sin wo de ho afri obonemu ye kwa Isaiah ekwa benso ena yenya ye boni ho obitua ye boni ho ka ma ye Yesu tua ye boni ho ka ema ye Isaiah 53 from verse 4 Isaiah eduonu miensa ye munai kono osi ampa yen yare wano ono no wafa na yen ayeye die nso wasoa na yen die yebu no sadie wahwe no de Nyankopon aka no de no ahye amanie mu no ono de yemra to nti ene opra no yen yamumuyo nti ene odre no yen asomdue ho asotwe dan so na ne man tampie mu ena odi asayen yade ye nyina wo ntwetwe de se nwan ya dane fefa yen yakwa so ne Nyankopon ma ye nyina abumuyo ekohwe no so si Yesu ye mumu ye nyina kohwe no so menumie no ye mumuyo enyina kohwe no so ampara ono so ayemboni kodua no ya de no di kodua no so o de sasenia no so no du ba bi no hu se boni drudru no wa fa so nti agya na twe no ho nti wotia mu agya adenti na wa pa me odofo minumie no nti agya no eyi nani asenu ya no so sanse na Yesu afa wiase boni nyina soa eno ntina ene dei se wutie mi a dwane je krankwa wate enkoso ntina boni no na me ka kire se ye ka Easter yes ye de ka Yesu wuo ni ne wusori a enye nsa no enye ahohwe bra enfa boni ni bi nkoka ho se ene ba wi abropa magimani na obi nso so me kope kuntunkuni me kope ya mefra sanse Yesu be wu fiada Yesu wo asori da eyenkaye
kaye bi na yede kai no se emre bi ba ya Yesu ewi mfie bebum pimienu ni na Yesu tua ye mmɔden ho ka owu asenua no so eno nti odofo mpentua no aboabo no se sika aboabo no ne kuntunkure ne de osim de bagimani meso anyiwani wo bɔne mu wate anyiwani wo bɔne no Yesu watua ye bɔne ho ka eno nti na ose wutu ho si ho na hwehwe Awurade akira kwan hwe Isaiah etiadunum Isaiah 55 6 and 7 wase mon hwehwe Awurade bra wo mam hunu no mon frɛ no bra wo bɛn no ma ɔbɔnefo nane na kwanya na nipa huhuo enane na dwenya na onsane mmerɛ Awurade nkyɛn na ne yɛmba hyehye no ama no ne Nyankopɔn no nkyɛn na facha wɔde bɛkyɛ no dɔɔso hallelujah amen ɔse da wakwan gya na brɛ Awurade nkyɛn no bɛgye wate onso ba de sɛfoɔ no mmerɛ wo hunu ne bɔne no ɔse mɛsan makoma gya nkyɛn na masene se eja maye woso ne wanim bone me mfata se ofrem obabio ye me se wapaafo no baako bomodi ne kwabra ene ne awotie bia me busam tieduo no wotwe mu dumiensa ose de okata no bone so no onye prom ne awoka no gyae no ne Nyankopɔn be hu no mɔbɔ wate eno nti enkata so bone no dwane gye okra nkwa ehu o ene ya dombre ne yenkwagida ene samra wa hodin ne Awurade tuvu sacha waten na jinsem panidi sacha wadin ne Awurade hu mɔbɔ ene nti ɔse si akayem bone kyerɛ no a wɔyɛ no kwafo ne trenini so ɔdin yem bone bɛkyɛyen wate ye hu afridi entrene bia ho ade na okoso etiwa momuyom sa adan na okoso na wabunye gu asum oti aso dem so sachra oti aso dem a otie unu obi ayaka na wunyam som na ededien eteso adom ni nyanso so watimi esi bodon sapem se asmasimin kasan ho da asmasimin twemeni da asmasi giso wo ene this year through heaven kawanu tum heaven unu na bontimpo no akodru ho one such a wadria heavy be any homa wo one na no ho amfiri wa mumu yo ho a heavy be any homa ehia se wo besesa na Onyankopɔn hu mɔbɔ na your dombre enkwagidas Nyankopɔn ama de pa bi akyɛw ne no your dombre ma entwayansa kasami huniya na kachi ne wo Nyankopɔn asoma ye kacho se such a wadin no Nyankopɔn mo brohumfo do onyew oma unya fa hodie wate onyum fru amumu yem sanse Yesu atua bɔne ni nyina ho ka nsawia wa wie nyina bedru samre abufu akoma tantan bi adamu ubufu na saniema bufu na ni pedwane udru fiase awudini ni na eba no nanso ni nyina achi Awurade dɔ mumuya wotemu nyina Awurade dɔ oma ani nye wo ho ukunu ani nye wo ho woyire ani nye wo ho womo banche se akwa we wudini we obiena no ansam efiri nanim ba na amanipa kra ho dwiri won ni nyina achi na me ka kyerɛ so nipa mpapo a Awurade de ompo Yesu soa mboni nyina akwa senua no soa mboni nyina nti drumeri won pa na edinatem won pa de dadwo bɔne nsam ane ne namu won wa de nkasecha hye no na enwuru no osi agya fa kyɛ won na onim ne awoye odofo Awurade atua obɔne ne nyina ho ka oso onim ne awoye nti no mie no watua ye bɔne ho ka ne dai kwa de be kɔne nkyɛn so be gye atum sɛ ne Awurade me gitum ne ye de bɔn ye ni
ampa mejitum otwia me bone ho ka ene me ba wasenua no so wotie mi ya betima konkoto dwanim wotie mi ya sorti kam na tie mi ya betima bompa ye awrade ho mmobɔ na gimi firi me bone mu wotie mi ya ba bia wo biara wo betima ka che awrade se menso ene de menso me de me ho mawo den na body tete me sa den na mabrabom niema tete me sa me mama nsaso cherade obi tie me wo de da bia wo ya no asakotom o me num sane biem we no me num bio brababoni me nya bio me kunto kwani bio me ni obi atem bio enso be huna na odi atem boni suni wo mu so pese free mu a Yesu nko a watua boni no ho ka ono no betimi amwanya fa ho de brane nchen no bejew amwanya ni da so papa pemu ka boni cherade a ufra kuma musi awrade home mobbo na jimi de bonye ni free me boni mu na ne de mama doma men som fantasia awrade de be mawo no aye wo Yesu Kristo de mo amen odofo awrade ebien so simo a waso am ne so nyina na mo so ade so adrudro mo amaye adwuma bre na waso am ne so obonsam na din no so na so boni ne so eson musubon ne so ason atete be son wankasa wo ye boni ne bia na wo tete ye ade we ka se me nya bio ye obi kuna me dina chimi ka se me nya bio obi yira me dina chimi ka se me nya bio so dia me mpene na me ye eche se boni su na timu no eno na Yesu so abetua ho ka no say radi me mobɔ na chimi ne de mesima drip men kosa boni no bio men koko akoda aketese unru babia mami yanto ma okura wuni yantwansu a wunya bi ni nanso gama mo sorry awudi say dada sugar daddy and sugar mommy na odi wachi no me na wo jenanso radise ni awotie bi abra no bejew no besisan wo Yesu Kristo de mo amen wo yemo brohumfo Calvary utie ni nyina aka wo pem de bechew na wonim erade jiwa osisan wa brabo osisan wusu oyimusu bo free wo so no ma wonya fa ahodie eno nti wo kan trosema osiso bana ye wo dehia wo be ya dehia mpa oma wonya fa ahodie a wo be nya fa ahodie mpa eno nti Yesu na de sa kwa na to ho eno na de eba eni da so mu nti afi na wotie mi a ne top ni se Yesu atua ni nyina ho ka Jesus Christ paid it all watua kani nyina ma yahwe ne edi kan the state of all sinners mbonyefo tibiemu the tosmi no escaping from sin akwamba faso dwane afri bonemu nyamdi twato hope of believers agidifo anidaso hallelujah amen yewanidaso Yesu krono Yohane asempetidu 9 yimu baako ekopemiensa mumama kuma intutu John chapter 14 from verse 1 to 3 mumama kuma intutu munyinyankoponi na menso munyimini trabie pi wo megafie sentisa ankamanka nkyere mo se me koma kosiese baabi mamamo na se me kona me kosiese baabi mammo a mebe bio abefam akọ miara me nchen hallelujah amen erade ba befaya ko na de me wono monsuma baho hallelujah baabi Yesu wono esuni ho areho ni ho atete bia ni ho eye enhira kro eyen wonyam kro ehona wose wudura agane beyina handkerchief no wode apepa wani wamu ne so nyina mo akoapa wadi kakre hu no kra bra wajafie na ebeje wa home na ebeje wani odofo ye wo kro bia ye komo ewiase enye ye krom sa kro no
eye fe sa kuro no ska kwa nipa bia ni abre ho kwa hye garamsefo ekotu amano mo ho ye ateche tan sa no monye o ma hohuru bia nya bie no yende Bible say osrahin ni no ye komo no na bontin so street so no enye bitumi no tum David was gold no ene ye dia ye abontin na street no see gold which say potholes will be in heaven. Hallelujah. Amen. Potholes will be in heaven. Baby, yes, the chrono. A hot potholes will be anyhow. Potholes will be anyhow. And into your doffo, pray ni anko. The MD chapter of 1 Thessalonians chapter 4, verse 13 to 18. Or say, Nanianum, one word no dear. Yam pese yesimoso. Name and namore and who so one aka. I won't near the Dasson. When near the Dasson, the diaros, many won't need that so. Nancy, when did associate why Bequerad in chain? Na say ye did say yes, we no sorry bewa Sarah and soon a young coupon de one what did I know none yes so beba ne beka no ho aba na ye die ye nam erade asemu na ye ka kire mo say yenya ye tete ase na ye tena ase akosi erade bamu no ensa won a wadeda won a wuwo no ho efri se erade no arade osebo obofo kronkron no o se erade no ade osebo osebo obofo panini nyankopon toto bentu frisru besane na Kristo mu awufo besore kane ansana waba abefa ye ne ayetete ase eka ho yi eni won nyina munkum se yekohia Awurade wiem na saa ne ani Awurade betena da. Amen. Hallelujah. Amen. Odofo enedei sachrawate ne fa homa Yesu my mompaye me dear radiasem na brewo and enti Paul to us kind of kurunto fongma no etidunum yimu adunum nwotwe osiminianom muntintim munhihim monkoso Awurade adwuma mu da efisamo bre enye kwa meni asofo nyame nipa obre enye kwa wate. Amen. Meni aba asafu mami ana osofu mami obrenye kwa wati tintim ehihim emwaba mumu wiase de nsohwe bedoso amane bedoso na nsu gina sene Yesu gina kodura wieye no na owu sori aduru ye no wode ani je sori ye no yenka hada Awurade befa yakọ odofo ne dey se wonim Kristo so krajen kwa bompa ye na fa no Wachinani won kasa me bewi bi fiade be dia mawi abrosa na de chia kwasiada edura me de mo akoma Awurade nyankopon ye de wasipi wo wonsem ade amayen ye mpai bone se masansem fa insachemra metiefo nyina wo Yesu Kristo demo. Amen. Ma obi biara ode akoma paso wasem no Awurade hono mobo na ejeno ejidifo mapa tuo njidie mu asofo ne nyamsomfo nyina no so mu na boa won wasem nso aba matiefo nyina mu wo Yesu demo ne ebo mpaye. Amen. Awurade da wase adofom monsie damase sofo Yaw Osei Owusu na temenka no. My number is 020-8177-530. 020-8177-530. And 024-3865-896. 024-3865-896. Radin Shram. Amen. Amen.